Aberanteɛ bi a na me ne no nyinaa te Ashanti New Town na ɔde nkurɔfoɔ tu kwan. Ɛna meka kyerɛɛ ne nua bɛrima sɛ. Aberanteɛ no yɛfrɛ no sɛn? Yɛfrɛ no Kwame Afram but ne brɔfo din de Raymond Afram. Kwame Afram na ne brɔfo din de Raymond Afram. Ɔno nso te he Fante New Town? Mepakyɛw daabi. Ɔte he? Ɔno na ɔte Agric but onua bɛrima na na yɛne no nyinaa te Ashanti New Town. Okay. Yɛntie o. Na ɔfiri akwantuo mu baeɛ no na ɔde nkurɔfoɔ tu kwan. Ɛna mede too n'anim sɛ mepɛ sɛ metu kwan. Ɛna ɔse yiw. Ɛna ɔmaa me ho akwankyerɛ a nneɛma a yɛbɛfa so, akwan a yɛbɛfa so a akwantuo no bɛba so. Nti ɔbisaa me sɛ mewɔ passport ɛna meka kyerɛɛ no sɛ aane mewɔ passport. Nti ɔgyee me passport no ɛna ɔgyee me particulars bi a memfa nka passport no ho. Ɛna ɔka kyerɛɛ me sɛ mɛtua hundred million. Ɛna meka kyerɛɛ no sɛ saa sika no mennya na me sika no mede yɛ adwuma. Nti medii kan maa no 40 million. Memaa no 40 million no ɛna ɔkɔɔ Accra ɛna ɔtoo ne nsa frɛɛ me. Na ɔtoo ne nsa frɛɛ me no, ɔde me kɔɔ Pig Farm. Ɛna ɔka kyerɛɛ me sɛ sɛ ɔto ne nsa frɛ me biara a, Pig Farm hɔ nom na mɛba. Ɛna mese mate. Nti second one no ɛna ɔbaa me hɔ ɛwɔ Kumasi dwom. Me nso meyɛ dwadini wɔ Kumasi dwom. Nti ɔbaeɛ no, Ɛna ɔse wayɛ ɛho nneɛma na baabi akɔduru nie nti mema no 15 million. Kasa ne ne nyɛ mu no 15 million no nso no ansa na mede bɛma no no abɛɛmaa bi a na yɛn nyinaa yɛkɔ kwan so bɔ mu na waba me hɔ. Ɛna mese paa sɛ waba deɛ a berɛ a na mekaa sɛ ɔde me bɛtu kwan no ɔnnie. Nti ɔbisaa me sɛ ɔfrɛɛ me kɔɔ nkyɛn na ɔbisaa me sɛ nti sɛ mehwɛ berɛ yi a ɔyɛ obi a ɔde nnipa tu kwan? Ɛna mese ei. Ɔkwa no no, ɔno deɛ ɔka ne ho a na ɔkeka ne nsɛm hunu. Ɛna mepia berɛ a ne te nkyɛn na mese paa yɛnwura apata no mu. Enti yɛwura apata no mu no ɛna megye meyii 50 million no ɛna mede maa paa Phil ɛna ɔkaeɛ ɛna ɔde hyɛɛ bra ne nsam. Ɛna sika no kɔyɛɛ 90 million. Nti sika no kɔyɛɛ 90 million no ɛna ɔbaa ɛɛ ɔkɔɔ Nkran ɛna ɔfrɛɛ me sɛ Nyame yɛ adom a Thursday ɔbɛba me hɔ ɛwɔ Kumasi. Nokwasɛm ɔbaa Thursday no nso no ɔde passport no baeɛ. na visa bɔ mu. Ɛna ɔka kyerɛɛ me sɛ eh, memma no 8 million na ɔmfa ndi kan wɔ Accra a, ɔde bɛsesa dollars a sɛ ɛbɛyɛ a yɛrekɔ a, ebi baabi a yɛbɛkɔ akɔyɛ transit no, ebi a yɛhia biribi a na Na yɛde morekɔ atɔ. kuro bɛn so? Ɔka kyerɛɛ me sɛ yɛbɛkɔ America, but yɛbɛkɔ akɔyɛ transit wɔ Canada. Me nso na mennim ho idea biara. Nti me nso metam me sika no maa no. But ɔhyɛɛ yɛn date no a yɛkɔɔ Nkran no, baabi a ɔde me kɔeɛ no, mekɔeɛ no, yɛkɔtoo efiewura no, ɔka kyerɛɛ me sɛ bra no atu kwan na ɔkɔ. Na wɔ wɔka kyerɛɛ no sɛ sɛ meba a ɔnka nkyerɛ me sɛ mekɔ. Ɔkɔ. Nokwasɛm, ɔkɔ. Nokwasɛm, Nyame anim nie, merekɔ no nso, me menim sɛ meretu kwan. Enti m'adamfo no a ɔde sika no maa no no ne adwuafoɔ, obi ne n'akyiri ba baako afiri mu, Nyame mfa ne kra nsie yie. Ɛna mekaa sɛ wɔn nkɔgya me kwan. Nti yɛn nyinaa na wɔsoa me bag. Na kyerɛ sɛ Ɛna worekɔ ano no. Mekɔ ano no. Kasa ne no nyɛ mu nso na mawo abaayewa 2 years. Ɛna mede no kɔmaa me maame ketewa sɛ meretu kwan nti Nyame boa na mekɔduru a mɛfrɛ no. Mekɔ no nso mamma me kunu amaneɛ. Ka worekɔ Nti agya akunu? Mepakyɛ aane. Ɔno anaa ne ne wo akwadaa no? Mepakyɛ aane. Wo ne no awo sɛn? Mepakyɛ mmiɛnsa. Ka wo kɔ aburokyire agya akunu. Mepakyɛ aane. Yɛntie o. Nti yɛkɔduru hɔ nom saa na wɔkɔ no, nokwasɛm na me fibea mu no Kumasi no na ayɛ den nti me nnamfofoɔ no ka kyerɛɛ me sɛ me deɛ memma yɛmbrɛ Kumasi. Mantumi amma Kumasi, metenaa Nkran 2 days ansa na meba fie. Na mebaa fie no nso mebɛhyɛɛ dan mu because wɔnam ma eh, maame a me ne no nyinaa te fie no, ɔno deɛ na maka akyerɛ no sɛ metu kwan na mede me ba ketewa no akɔma me maame ketewa no a ɔte ha no nti yɛ a ɔmmonita no mma me. Ɛna ɔse yoo. Nti mebaeɛ no ɛna ɔfrɛ me ɔbisa me sɛ manya nkɔ. Ɛna meka kyerɛ no sɛ sei na bra no ayɛ me but ma wɔnka nkyerɛ obiara. Nti mebɛbɔɔ ne bra amaneɛ, ne bra no na ɔwɔ Foss Line. Mebɔɔ no amaneɛ no na ɔka kyerɛɛ me sɛ mate. Nti na mente ne nka, wa block me, number a ɔde maa me nyinaa na wofrɛ a ɛnkɔ. Nti akyire no na mekɔ ne bra no hɔ ne no ka sika no ho asɛm ɛna ne bra no ka kyerɛɛ me sɛ menya aboterɛ na wɔn wɔ ayie bi wɔ Asubua na ɔmaame mu nyinaa bɛba bi nti ɔbɛto nsa afrɛ me ayie no duru hɔ a. Nti mɛfa no sɛ sɛ ɛkyena na ɛbɛyɛ ayie no a. Ɛna ɔbɔɔ me amaneɛ nnɛ. Ɛna meka kyerɛɛ asɔre a mekɔ, memmɔ din mesrɛ mo. Nti yɛ eh, yɛ yɛ sɔfo ba baako ne bra a ɔyɛ yɛ announcement leader. Ɛna ɔka kyerɛɛ me sɛ, Evelyn sɛ wobɛkɔ deɛ a, wobɛtɔ petrol agu car no mu ama yɛakɔ. Nokwasɛm, saa time no koraa metɔɔ petrol 6 million. ɛna yɛde kɔɔeɛ. Yɛba so metɔɔ 6 million ɛna yɛde firi hɔ nom baeɛ. Na yɛkɔduruiɛ no na wɔreyɛ ayie nti yɛtwɛn ara ma wɔkɔsiee funu no. Wɔkɔsiee funu no ɛna bra no ka kyerɛɛ me sɛ ne mpanyinfoɔ no nyinaa awura fie hɔ nti yɛmmra. Ɛna yɛkɔɔ fie hɔ. Yɛkɔɔ fie hɔ no ɛna yɛbɔɔ dwa ɛna yɛtenaa aseɛ. Yɛtenaa ase na wɔbisaa m'akosɛm ɛna mede too wɔn anim sɛ Wɔn ba Kwame Afram. Sɛdeɛ woka no yi ara. Sɛdeɛ meka no no ara. Sei na ayɛ me. Wɔn gye too mu, nokwasɛm, wɔn gye too mu ma ɔmaame no gye too mu ma yɛtu nsa because maame no yɛ ɔhemaa, ayɛ sɛ ɔhemaa bɛdi akyire wɔ Asubua kurom hɔ. Nti wɔn gye asɛm no too mu tu nsa guu so ma maame no hyɛɛ date kaa sɛ ɛɛ da sei na ɔbɛnya sika no de ama me nti saa bosome no so a memfrɛ no. Bosome no soeɛ a mefrɛɛ maame no, maame no ka kyerɛɛ me sɛ ɔnyee me sika na ɛfiri no kɔ mefrɛ no a ɔbɛbɔ me dua. Ɛfiri hɔ maame no mefrɛ line Maame no no a ɔgye too mu no? Maame no a ɔgye too mu Ɛyɛ no. aberanteɛ no maame no? Aberanteɛ no maame no. Motuu nsa guu soɔ no? Ɛsu guu nso no. Okay. Maame no anka biribiara, afei deɛ mefrɛ no a ɛnkɔ. Ɛna mesan kɔɔ wɔn braa no hɔ, ɔno deɛ mebɛn no pa ara. Enti mekɔɔ ne hɔ na ɔka kyerɛɛ me sɛ, Evelyn, wo deɛ nya aboterɛ na kwan a me mɛfa so no. But me na mekɔ bra no hɔ nom no, bra no nso so mebɔ ne din koraa ebia mobɛhu no, but biribi nti ɔse ma memmu ne din esiane sɛ abusua no ne ne ntam nyɛ kama, esiane sɛ ɔrekyerɛ me kwan a mɛfa so a mɛgye me sika nti. Enti mekɔ ne hɔ a na me ne no kasa. Enti Metee mo program no ɛna mese mede m'asɛm bɛba abɛdan mo. Na ansa na mɛba ha no nso mekɔɔ ne hɔ ka kyerɛɛ no sɛ mede asɛm no reba ha ɛna ɔse ɔno deɛ sɛ mofrɛ no a ɛnyɛ adeɛ a ɔbɛkasa, ɔmfa but ɔnim kwan a ɔbɛfa so nti me ne no rekasa ɛfa sika no ho no na me recorde ne voice because na mepɛ evidence afiri ne hɔ na ne sika ɔdi me sɛ me sika wɔ ne nua no hɔ. Okay. Eti seesei ara no deɛ ɔgye wo sika no deɛ ɔkɔɛ deɛ ɔmaa biem. Ɔmaa biem. Yɛ waba bɛyɛ 4 times nso menhu no. Na wa wa wato ne nkra ama no ate sɛ wohia wo sika. Menyaa ne nua baa no ama ɛna yɛfrɛɛ ne nua baa no ne no kasaeɛ. Ɔgye too mu sɛ wɔn bɛtua sika no na bosome sei wɔn frɛ wɔn bra na ne bra no se yɛma bosome nso na bosome nso a ɔbɛtua. Seesei wo sika sɛn paa na akɔdi ne hɔ? Mepakyɛw me sika no yɛ 98 million. 9008. Ae, 2008. Me ba no anya 17 years, wawie SS. 2008 na wo sika no kɔdii ne hɔ? Mepakyɛw, aane. 2008 tɔn. Mepakyɛw, ae. Na sɛ Sika neɛ no ɔnyɛɛ nso, n'adwene sɛ ɔbɛtua. sika no nso na mede kɔ kwan so, ɛno Wɔwɔ ara na kuro na bɛn mede so? yɛ adwuma. Ɔwɔ country bɛn? Mepakyɛw, mate sɛ seesei China na ɔstay, ɔkyerɛ adeɛ koraa wɔ hɔ. Ei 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 ei. Eti wo wo gye di sɛ yɛbɛtumi agye wo sika no ama wo? Mepakyɛw megye mu di Ɛno nti na paa. Ɛno wobaeɛ? nti na mede m'asɛm abɛdan mo. W'asɛm tiatiatiatia no. Sɛ mehia me sika. Hmm, akoa wei paa, w'ane ata. Okay, eh, yɛ maame no n'akosɛm no yɛ tiatiatiatia. Na onya akwantuo bɛtu. Na sɛbi aku sɛbi anya ado. Eh, wanya connection man papa sɛdeɛ da bi agye amanfoɔ sika no. Maame ka wakoma to yam. Na sika wei deɛ wɔtwene mu ne bɛtene yɛ pɛ yɛbɛgye. Okay, uh, yɛne production team bɛdi nkɔmmɔ sima uh, mmɔdenbɔ a wabɔ afa ho bɛma wosu kantankraka mahu sɛ ɔkyinkyinkyinkyim ne nneɛma no uh, owie ya no na yɛmu saa no mmɔden a wabɔ afa ho na yɛnko mfa nkɔ yɛn anim kakra kakra ɛfiri sɛ ɛɛ sompa sɛ mpɛ nipa no yɛ maame no ɔbɛka n'asɛm no yɛayɛ ho adwuma na yɛnkyea yɛaso nti asɛm ɛwɔ dwumadie wei so saa na yɛnhyɛ sufa ɛno nti yɛdɔ mu asukɔ na yɛakɔyi the other side no apue na yɛhu kwan a yɛbɛfa soɔ kantankraka mɛmoa kɔ aba. Ya ɔde hyɛ ba. Biribi abɔkɔɔ deɛ. Nyankopɔn adaworo ma kakra na nneɛma gu n'akwan mu kakra. Yɛ maame di n'akosɛm ɛbɛda yɛ production team mmɔdenbɔ. Yoo, maame ɔbaa ha sei akyɛ kakra na mefrɛɛ abranteɛ no nua baa, yɛfrɛ no Abena. Abranteɛ no deɛ ɛm sɛ time a ɔgyee sika no ɛne adeɛ no akyɛ nti abranteɛ no ɔnim ne number ɛna abusuafoɔ no nso obiara nyɛ n'adwene sɛ seesei ɔde number bi bɛma no ama no ayɛ dɛn afrɛ no. Ahaa, na ɔde ne nua baa bi a yɛfrɛ no Maabena. number maa me. Ɛna mebisa no sɛ, na Maabena onim asɛm no mu bi? Ɛna ɔse aane ɛyɛ nokorɛ, onim ho bi. Nti mefrɛɛ Abena no ma Abena no nso gye toom sɛ ɛyɛ nokorɛ sɛ ne nua bɛɛma no agye maame yi sika. Na mmerɛ a na wɔyɛ saa nhyehyɛeɛ no deɛ deɛ na ɔnim, nanso so ɛduru sɛ ɛho kɔba asɛm no deɛ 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 wahunu. Sane sɛ mpaninfoɔ ka asɛm sɛ wokɔhyɛ wuram na wonom wie a wobɔ dam a ɛyɛ den a wode bɛba fie. Ahaa, enti abusua no hyiaae yɛɛ sɛ wɔbɛpɛ maame yi sika ama no. Sane sɛ wɔbisa wɔn nuabarima no wɔ aburokyiri sɛ ɛyɛ nokorɛ sɛ nnipa sum asi wakɔgye ne sika ma ne nuabarima no so yɛ dɛn agye tom mu. Enti wɔde sika no bɛyɛ dɛn ɛbɛba. Na sɛ ɔde sika no bɛba no. 2008 up to date. Yes. Okay. Mefrɛ no a ɛnɛ, ɔkyena, ma bosome yi nso ne adeɛ mentee ne nka. Nti gye deɛ wagye atum sɛ ne nua bɛrima no agye ne sika. Sɛ yɛbɛyɔ. Na mmom sɛ ɛbɛyɛ a wɔde sika no bɛma no no. Na ɔsan suro akyire susu sɛ Maame yi anhwɛ a na wakɔ akɔyɛ ne nua bɛrima no biribi. Nanso so momfa ne sika mmra nso so so a akɔyɛ tefla hwe aseɛ wɔ anaa yɛyɛ a obutu hɔ nom. Okay, sɛ yɛnya mpɔnte sini awie yɛbɛhu kyɛle. Yes, Ɛɛ yes. sɛ maame yi bɛgye ne sika anaa so ɔde bɛkyɛ no no ɛne yɛbɛhu. Maame ɛɛ ɛɛ abra abranteɛ na ɔgye ne sika no. Ɛne pi fa ne picture no to so wɔ aburukyire. Ɛfa ne picture no producer ɛfa ne picture no to so. Ɛfa ne picture no to so. Maame na wo ka sɛ o passport no na visa sim. Wokɔ check visa no na yɛ original. Mepakyɛw, mewɔ kurom na ɔde brɛɛ me, me nso adwuma no a meyɛ no ɛyɛ gidigidi nti wɔde maa me na visa no bɔɔ mu no me ho yɛ me dɛ ɛna mekaa sɛ visa no bɔ mu a ɔno deɛ ɔngye sika no no nko na meyɛ adwuma nti no deɛ ɛbɛsi biara no mɛsan afrɛ no saa na ɛkɔyɛeɛ. Ɛɛ na kɛɛ sɛ ka na wokɔ meɛ kɔhwɛ visa no sɛ ɛyɛ original anaa sɛ ɛyɛ fake. Deɛ wayɛ wo deɛ ɛdɛ ya no a ɛɛ menka sɛ na visa no bɛyɛ original kɔkɔɔ nko nya wo ɛdɛ ya okay ɛɛ yɛyɛ yɛyɛ production no team no yɛ adwuma abranteɛ no yɛde ne picture no bɛto so na country ɔwɔ no ɛnu kyina no ɔno ara bɛhu so ɔde ka ɔbɛba aba aba bɛtua ɛnkyɛ koraa ɛno te yɛnkyɛ ho no.